Alaji Seidu Abagri ya oye Mamprusi for womo ehene enche bia na aban eso ne penchi eye Republic versus wono cement me ho ase ho ye ene kekeke bia koso e wo boko de ne party mu ntenam so e ma ye koso ne penchi ya omo de betwiri post kukumu no na ne lawyer Dr. Lawyer Martin Bebu de betu dwa wo kire se enya de a odem se de eye fiase anasa wo cells no da bi na mum no o NIB for akachi a wo mo hwe na omo abo ne ho eban sisi a asema beto dwa enu ada wa bra Accra High Court tana asem so no temu eba ye kire se womo ayi no de no aba se omo the charges mi no sureties 100,000 Ghana cedis na to the so se wonko with two sureties se wonko tranchen na yakopon ya aduma match busu minim no ombe sign afre asem no na ansa na be kwa asem no details no papa no onfinhia aduo so enwotwe 78 na wo 4 charges na omo de to no so enrada wo mo a kire se omugu so ehwehwemu na o ma hwe ba bia susuan de bode ho no ebefa de dikan no o kire se ono akasa abo ne ho se wo yo hene wo boko no ma bra emra no anase obi ansi ne hene wo ho no mtie nam so ema section 63 of the Chieftaincy Act no o kire se 2008 Act 759 wo gina so de chi no se wonya hene wo boko ho no nti wontumi fa ne tumi enye de wo pe ho no de to so mi no so wo kire se provocation of riot no eno so kire se ono akasa de basabasa ye ono asi ne ho hene wie ye no ono no ehye mabunu no kutupa ema wo mo eye bone na afi so wo ma asumdwe ntumi nkoso yie wo boko ho no san so de to eto enso so ye se wo de akade etuo ene niema ama emmoa na mabunu na wo no ta wo no machi na wo de hoye sakasaka ene ntokwa nam boko ene ne patem honom eno ene omo chese sa na tede na wose ye che no na mpanimfo eye hwehwemu efa asem no eho ene nam so a ode bepie mu ewo high court a ene before so wo makachi iguso a ye tutu na no na bokofo no agitwi kankan ne mampusifo so omo ntiase se omo ehene ya che no ede na ba honom ti da bia omba na wabebodo mpem ewo court da ho ehwe de ebesi na no wo mo file yesen ka omo hwe na ye no na chese wotumi aba beka wonom ensa na so omo lawyer no cancel habeas corpus application no se won de omo de no ato nchan yesan se court hye omo so omo hu kwan so omo ka se court no hu kwan so woche papa no omo se da bi nti lawyer Martin Bebu ekutwa mu ya eka de criminal case and as offense na to the so no eno nko a ene ka ya na wo mo hwe ni mu se no a enso so obohu de court abeka nti eno ade wono mate de na wo mo hwe ni mu se court nya no eno a court etumi eja eno a sabre me no ka sai de ene Alhaji Seidu Abagri ye jai no na ye jai no enye no nko ye de conditions bi ato to the tiri so court chese jai ye jai no oni hu kwan se ogbo no ho se asafo hene se wo hene e wo boko no oni hu kwan se okoboko no eka anase odi ne ho so se wo hene da bi court se oni hu kwan se asem no yenya enka emfa enwie ye no na lawyer Martin Bebu kire se asem no court kan ne de woni court nya adwene na wosere court se asem de ka court ntwensensan kire se asem yenya nka wie de si de na court ka se wonyo hene enti court so kire se waka na asem no obu asem no wie enti ode gu nkrata so short ntima wie enti se wo mo ntiase e wo saa asem no nko aho de a eni wo mo san entintim nkrata ansan famra court biem e wo asetena biem obekoso no na sisi ade na asem a waka na de wonya tintim gu nkrata so wie no achi e na wo hye se boko no de oni hu kwan se wo ko honom enti nkrabopuni mantam ni mu nko a wo betumi akọ kopem se match bosu me ne beso na wo ma hye aka asem no e de fuo no me no ka sai de court hye Alhaji Seidu Abagri se won kan kran honom ano pese wo tran kran na okoye adwuma so bi baabi a jesu court koje krata asa na court ma ne tumi se obetumi etu ne nan akọ baabi ya e tran kran empo nkran ho akompo koka so akompo wa tran kran enti court se won tran kran ho a sebi ono akasa ne bambo enso so ka ho bi e na wa hye ne safei wa hye se mpanifo nhwe na pom di ho nse na di mu ne nam ne bibia sebe ya obenya hoden na otumi agina aseminim akopem said ye betumi aka de akosi Deputy Attorney General Minister for Justice Dr. Justice Srimsai ono na asemi e won nsem omo hwe di akira
hwe na konya abedie ni ade esan se na ye pese gya no okono na omo so se da bi ye hwe esan se na pom di so se hia Ghana eni nti omo hwe ama bibia atumi akoye na onada eni enyi osi boketwa Mamprusi fo na ni age yie pa esan se di kan no mo hwe ni mu an se papa no oni guilty bibia no hono ma kire se ono na sabo ne fosem no ote akiri nti omo busa no oso no de boni ana se kodo de boni nyina no oni ho asem bi aka boni bi eni ne ho nti court hwe no nya no nti omo guso a omo ye hwehwemu a lawyer Martin Bebu ye ole lawyer ni ede ema Alhaji Seidu Abagiri kasa ye de kire timamufuo titiru ene lawyer Seidu Abagiri nkrofo no ono omo kasa ye na umientie se de osi chechi nsem nim nyina ede fire abro mu free court de mu pie sika da ho ne ye sika dada no 1 billion by no na nkyerɛ sɛ obetue sika na ma court de bi ɛkyerɛ sɛ ɔmo be sign bail no nipa mienu sign ma no na ɛkyerɛ sɛ ɔmo yɛ ne yɛ ka no protocol mo guarantors ɔmo gyina mu ama no nti ɛkyerɛ sɛ nyame mpengu so odwane a saa nipa mienu na ebetua sɛ sika no old 1 billion sisi a friend 100,000 no so odwane a ba yesu yenim say nyame mpengu nya de obedwane. Okay, so that's the first condition, 100,000 two sureties. And our court so I say we are say obetimi epie within Greater Accra ha obetimi epie na che say Greater Accra ha de fala otimi pie nanso opeso opie ekobibia enye Greater Accra eno de ohia court no permission I say court no man kwan nti eno no just say the application ba ya be ka kire court say e bi opeso okota male opeso okota na lerugu. Okay, na okota krade okojojo no ho bibia no outside Greater Accra no eno na ohia court permission, right? And na court is actually say the other condition is say abayen bo ne ho ban ye hospital any soldier for ni police tembia opie na omunhwe so na omumbo no ho ban na nipa bonfu bi ankoye ne bibi basa. Okay, and na court esa trust say nso opie ne ne ekeka ho na ma onka se oyo hene mo onka se oyo hene eho ne eka kire court say dey bi ye ne court nya adwen na court say on the ya ma me judge this Elawa Bassett or say what chiro nti se epeso osesa ene yensan bra da foforo nti ebe ya application akose ho no de on twinsan if you say we ebusuafo nti eno na wote ye nti hu se no achi no se bo omo to powder omo ye dede ni ade a ema omo nkofo ni bi kwa chechi nsem bi mu ye omo so ka se asam no ekoso no enye se bi omo ede omo de da bi omo mpe asumdue ananto kwa no omo pew nemom no de aban eye Alhaji Seidu Abagiri no eno na ye nam so ema ntimi ho asene ntokwa no kono sanse de omo ye no ya ade omo ni nye ho obasa no wa hwe yi a na akofo wenum nyina ade aba nti omo yi no omo hwe nimu se march bosu minim no so omo sa ba bie mu a na che sa tentene ne no omo do omo hwehwe sa tentene nya adwuma de onum ya amam to omo so omo sere se atentene ne entumi enya adwuma wo no mtebusu ye hwe nimu ese bibia betumi akoyie ede ama na abokoso so etumi afa ne ntuma pa ede efra aha ya ADUMASA TV ADUMASA se brand do nyina mo kan ho o wi dwumadi agodo nyina so yakra